Mfofromo na wode ntete adwumadie bi ahyehye so ama ema se ye beboa wo mo na wonso anya nsa no nnwuma bi aye ebi ye se wormo ye nsamna ye tumbrodonom ne ho akade adwumadie akoso ewo oboase na maduasa enum ya wormo free Dokyiwaa na sa adwumadie no Anglo Gold Ashanti oboase mine won ene so asene ma ba so a Adom TV Kasee etwaso Emma eduasan numu a wonom ewo Dokyiwaa enna wonom enya mmoa efiri Anglo Gold Ashanti oboase mine honom wode wonom fantitie mu asesei wasua ensano dwuma bi te se pan oto ene se de woye semna Emma bia wo kwantitie bie ya wonya esonfaso no ene amane boni twetwe nkomo a otu Emma ye nyina afo ya bawa mesiso a nyame adom so mawie SHS by mawofo enya kakra ede omudi mbeto aso akọ school bana me mpese me bobla boni bia ntino akopepin wanye samba me ho ntino enu ntino adwuma ne ba ye amedi mu hye se mpese de mesua ensano adwuma no ebi dem fa so bebre beblem because eneno uyo ba na ote na se wonye adwuma be makwa ono te krampo na omu se wom do ho no mpakwa ma 20 series na 10 series a wode ne ho ko no wode be ma ne nada yenso ye tuwom fo se wom meye sa adwuma ne nyensa no dwuma se de be ye wom nton ho ma mema Daniel Asabentum socio-economic development superintendent ewo Anglo Gold Ashanti oboase mine okojina mpanyinfo anemu ewo dwumadie na se na wo kire botayenti a wonom esigina yese obeboa Emma aduasanum amwanya ensane dwuma the person ekowia na se ebema oboasman dance man di the benya resilience economy away from the mine and diversify and no ultimate goal na training ye bakery and yes also ye liquid soap and other soap making it the key be na what be mienu and ye dey na titru wo hwe ye social economic development plan mu ade edi mutentima pa gender mainstreaming say ye beboa na enkoye se ye plan no enso adwuma hodo aye nyina no do na abo se na emema na ayedai ena eyo we no na ye o se titru ye focus on ma so omonsa no dwuma